Ɛdi kan, mɛda mo ase makyia atiefoɔ nyinaa. Yɛwura deɛ tene da ɛyɛ Prime Minister kae mmerɛ bi a yɛde 63 anniversary wɔ sɛbe Ghana. Ɔmanpanyin Nana Addo Kufuor, Nana Addo to nsa frɛ no no, ɔbɔ ohun sɛ deɛ yɛwura n'ataban mu nsi akyerɛ akɔduru. Ohun sɛ sɛbe wɔn nso wɔn nkyi nyinaa firi Asante. Nti yɛhia sɛ ɔto nsa frɛ yɛwura sɛ yɛwura so mmra. Wɔyɛ nananom a yɛde wɔn bɛgu ha sɛdeɛ wɔn nso akyekyere wɔn kuro asi ayɛ. Ɛm sɛ wɔn nso to nsa frɛ no saa mmerɛ na COVID baeɛ. Nti wɔn de da yɛwura kaa na mmara so sɛ ɛsɛ ɛnɛ ɔba a ɛnɛ Nyame adom ɔde ba, ɔba bɛhwɛ nananom bɛgu ha nso abɛhwɛ nnwuma a wɔyɛ sɛ bɛyɛ a ɛbɛnya bi na wɔde kuta ho na Ghana nso bɛnya ho mfasoɔ. Nneɛma a ɛwɔ ha bebree woba a sɛ nipa no nnɔɔso no nso ɛhwɛ ma ho ne die ɛne ho nkɔ ne ba a ade bi ɛyɛ sonko koraa. Emu nnwuma a wɔyɛ no nso ɛyɛ sonko koraa. Nti ne nyinaa na yɛwura ɔkenkan wɔn abakɔsɛm nyinaa sɛ ɔba na ɔne wɔn bɛkasa kasa kyɛ nananom a wɔ ha sɛ yɛ wɔn no bɛtumi abɛhwɛ fie abɛyɛ biribi so ɛwɔ Ghana. Afei nso so biribi papa bi nso wɔ hanom a yɛtumi ayɛ na bi aba Ghana aboa ma sɛ biribi atumi ayɛ nkɔsoɔ. Nti Nyame yɛ adom a yɛwura bɛfiti de dwumadi ase kyina akɔ Prime Minister hɔ, akɔ President no nso so hɔ na wakɔdi nkutaho. Owie a n'anwummerɛ ɔsan ne sɛ bɛdɔm bɛhyia wɔn nyinaa bɛhwɛ sɛdeɛ Santehene si teɛ. Ɛna ɛna ɛba yɛ hwɛ dɔm a ɛbaa hanom a bɛhwɛ hyehyɛ no wɔ airport a ɛyɛ sonko koraa. Ne nyinaa kyerɛ Santehene kɛse yɛ a ɔyɛ sɛ bɛnya ɔno na sɛ bɛn atɔ dada Sante firi tetetete ti na sɛ bɛyɛ ɔmanpanyin ato ɛyɛ Prime Minister ato nsa frɛ sɛ ɔmmra hwɛ nananom a ɛwɔ hanom na wɔn sɛ bɛ nso nkasa. Wɔn nyinaa nso so anim na wɔn akyi na biribi a wɔyɛ biara nso ɛnyɛ nhyira ma wɔn. Ɛno ti na yɛwura tu na ɔde baeɛ.